fam so ehrawo ama bibia so etumi aye kama ene de ne na ase enkas kadwa nyama kese ne be na nyama kese se ne obi ekwan se ma me di nkomo abusua hye no nso meka sawi a mema akwan na nso obem na wafre na ye di nkomo kakra aha mema be some few minutes be 15 minutes na me no di nkomo hye no nso se just 30 minutes na me no di sa nkomo yi oni a wutie me se ye wo sum bebre na wo wiase na dia na edura bi ya na ne ma mareho ya me ne sai so wura Christianity mu a Christians ebrepa Christianity anasa Christian fraternity no wo hwe sum a wo mu brepa Christian fraternity Christians ebre some Muslims nkramofo binum so ye dan brepa ya enye easy ade ya ne se ye nyina se yasum nyame nyame no kura asechire ne sai yasum nyame na nyame na asechire ne sai nyame asechire nyina ne se unyame a wamen nyame asechire ne se nyame na men enti so onya behunu nyame dia ese omen what you say unya behunu nyame a meka cho se nyame so enye yize enye dana obesum nyame na dana no omen eyesom wodo wo bo afode ma awurade yie na yo odwe so obesum ne yie a na wo hyirawo awurade asechire ne se wo wurawo a wanya ade se awurade na asechire wotwe mu ni wo se mi wurawo a wanya ade enti so obeye nyamesum ni a eso onya biribi frim what you say yan sum nyame kwa even wo mom ya aba adwuma kura no obi o ya aba adwuma bi awani da so se bosom so a aba betu ya neka anya ko benya aduane adi obenya ba bi di ntrato what you say obeti wa ya ne yira hwene ma eni pampo ni wei na mpra ye ne awurade ne yanya nkopon a ya ne nam ontume muwaye ema ne nyeyie what you say broni efrane God has a change and say grow old and die and so be sum nyame a e se wunyiri che wunyiri ba akokora na sa berewa ansa na be wu oyedai wawu eni kwa so be sum nyame a wu premature abusia ubi bia won ho ade bi odoma nko de ma asafa bra wi ase bia won ho dada me pa twa hwe onsam wo onsam wa wo krata bibia be ni wi ase bia won onsam entibinia nyamesum na wo sum no enko ya ade ba de ache onye sa na te me kasa kirew de ache onye sa na te me pa twa me dia na ba 1 me number me edi dwumanie 0453 011 926 bomode atwe oto ne tie nsem a me no ka no me wi abomode frɛ me na me ne oni nkomo abusue so we Christianity mo ho ye nyina se yasum Kristo enokre ba ma me nka asem bi nti o se Kristo no wosia ne ho ade kakra wakona aka asene mu kakra ekwamba so no na Kristo ofadi ne dwuma Kristo no e kana person na no a spiritual person wonum say Yesu no otime yira o Bible say do bra Jew for ne Pharisee for ehia ne so no omu yesa nkom beche no nanso o yirai enti me pacho ayira duro e wo ho anase ni ho say Yesu yira ya me pacho Kristo ni wotime yira me bisaw point number 1 tianie edu time a Kristo ni bewu no me pacho me sama me kan me sesa wadwiri mu no a wontemase enu ambata ka cho se menye Kristo ni tianie o menye Kristo ni because Kristo na nkasa wusu di na kire no kro nye Kristo ni wuachi ena nkrofo bi Acts chapter 11 verse 26 omu ye asomafo ne nante ani ase the wo omu si dressing is the wo omu nante no omu se Kristo ho na ma nya the word Christianity enti wo fa Christianity wake up ni ati onyansa wo so mfa no enya masam di opanemra ni amoa no enti mi ne yatie menye ebe Kristo so no Bible so ko people so ne Peter John ana omu ye nipa miensa ana omu ko people so na omu ko people so no Jesus go free nipa mienu bi eye Moses and Elijah ka we say Moses and Elijah so no omu abeya nipa awuko enti e be ka ne say omu ye nsamanfo ada na Kristo conference amanfo but ebe na ode conference amai
mini a wuti kurom ha obo mpaya obo St Peter din obo St Paul din wona na wawu dada daba no obo na na dia bo mpaya da daba no so afro na na so omra meboa wunya bi da wura fi wo ho tie ni o abusia hwa okenkai 1 John was say emankuma mufri nyankopon mu na modi won so nkunim efise bi otemu mu no wa dai wo so sire de o wiase nyina ya da agya ase so amaya sa kai we entity anu obiti asori dem no say so say bayifo oyeme wo so aginyame ade o enso baye haw obi yakramani baye ha no woti aso dem obi ensum nyame wonim Jesus watime bi Kristo ni kwa bosomoso na bosomo atime aye Kristo ni bibi na atime aye yie Kristo ni adabi abom paye wompa de yayi kwai ba ko to ama wahunu kwai ba ko so kasa wobo hiri baba dabi hiri baba enso baye atime ye omane ye yie bosomo atime ye omane ye yie woko asori so obi atime abodu amana ye yie abusia sasani ama wanyira timitu Kristo ni dia ene na bisasa asum na wo mu wo bambo na wo ni bambo mini ampacho temasiye sawuni nyame bi namwa wo bambo your security is assured nyame na na maso obo ho ban meme tuai utwa dwan sabusu minyam bibia otime di kro ma bonsam ni mi yasam want me hame want me tete me baye suro me fisa baye ja menamu ja menamu jampo baye ko onya baye suro me baye ntime meme nsira ban me wa ho bambo woni me ko ba bi anya yie bion ba mi bia mfa what you say when you first say me sum nyame etino me ka cho say me nya Kristo ni na mo me nyame sum ni. What you say? At the moment you accept I am a Christian, that day, what will I name? As all Casamiya, Yamisumuni, Mesumunyame, Mensumunipa. What you say? Christianity, a servant of humanity. Yan you saw them. Yes, Yasuminyame. Nansu yo, Adia Bakue, Sianie, Bible Bakuna Sofo, any assortment in Akenkai. Ya the suffer koto Assemblies of God, Methodist, Pentecost, and so like I say, ya ni suffering in wa. Ya the suffer by ya see a man welcome service. Ya Jessica di amano. Suffer the hen ho, I ran a year in the ma. Ya talk a mass of ya sifie, and I am ma mission house. Suffer ya baby atana. Na suma jono. Bosumi be a search yanaka. Ya you suffer free baby or war, as I nako baby ya saya send off. Asa de man near search as kagum agun bottom. A here for scan ya de mano. Was I could do baby a walk on what? Ya sans your welcome service at the amano. Ya tiane best school fees. Ya bona kohoma. So for coabratira a guasoma bottom. So for your problem wa. I saw ma momon pa ya masofo. Near more sofo. So for your problem. I saw back on your problem wa. Yes, only your menko. Would you bon your men pa ye be ye? Mini uncle said a ban wagin bedo. Mini yansu nyame wura mane sa o woti asonfie medua botime anyawo woti asonfie ohia na eku wo hweo woti asonfie ohia na eku wo mini a wo sori ase yanyankopon no wana ye ade nyina me nyankopon ade nyina me nyankopon be mama somdue me nya be so nyame a me wa somdue abusua ma mmisa o nyame so a wo som sese antu wa somdue woda wobetimi da na spiritual marriage home bi na beda wobetimi bie bible no de ato na tifi na home ne na da wobetimi the bible to na furu so enso na home ne na beda na ne ho asai sister wobisa enti bible bi bi wom nyame no te bible mu ntu otimi bo ho bai ene ya no anya nyame abusua no ti na me se meme ya nyame sumini menya Kristo ni enti mu wanyame enti meme da mada sika dwanya me kase ne ba na nyame kase enti me da ma dai mada me menim ko afa so ye sika dwuma
Semi ko biya dwuma no mpese menya sika minimum rituals ameya medai menya sika so obi hamia minimum ko amefa so mechena wie wotie ne ye sa wo sa baye na tete wa minu ya meka cho se entra oto so tumirika na bra aso da na hell ya na du ba bia nipa entra sensese ne ma so fu ba no obeka cho se mamu nko ba bia wa ma church for omuninim de omunya papa omufiri nyame yani efiri nyame me pa cho pa sorry omu tire omu a Pentecost for omu tire omu for ken Assemblies of God esumba na mekan wa we Christian wonim obi te kremodam na ne afra kremoni o sabe ne ba mawu obi te Christo dam no abodam amani abasa na tu nipa na so ewia ne asabe ka cho say entu na monko ba bia many a problem of the masses problem na free nipa o if your mindset what do na doubt him anya dwuma adwena adulti mo mesi wa adwena nya dai anya dwuma sanka adwena ya dwuma yes hospital da ma hwan hospital da yes ma yarefo enti so yare na wo hura mane na wo prepare so ko hospital na so bi be ka cho say en ko hospital sorry adadam sani pa no wo ye wo buafo na so ye obonsam minia wo hia na ato kwa mo no enye obi na ye wo ayewo a wadwena nya dwuma me need watamo me person na me draw attention we obi a spiritual marriage da so a wo so bibia mo anya ye o ade obi aye bia sika dwuma na aye besai obeda no aba beda wo so na wo nyina asai wa ni manyam what you say wo lucky nyina wa gifri wonsam wo so bibia mo anya ye enche me bia phone line no menua so bibi yare a me se tumirika na fabra wone bama bi atra ama bama no ebra na tira ye no oni kapre wona na aso ansu ice water wa pampam bama hwenti wa so ansu am wa pampam nwi atu wo ko salo wa kwakoye otia wa pampam wa pa wa ba be se wa pampam wa pa wo hwe bama ya ama bama na benya sika wonya sika wie wo so mpa obi yo media me se bra wo so fu ntimi nya media me wonyina so what you say me sumu nyame enti bra na me nyama wo why you would sky your baby ama na wie school no amoawa anaso onware wa afa no wo ba ma papa wo so ntimi nwa menua kasa tenten entoponko bra baby oba no obi a ekwa bia so be yodia what you make at no se ba ma bi na bu kwase a ebia no obi age ojapade wo bi de akogina court anaso obi abu kwase ade ne court wo ko du court no court on free asam ne da every day be yetu sada da bia wo ko nipa na wo di court won say court da mu da enso da bia yetu sada enko se da ban na be di asam na ma wo fa court kuro na wo ko ye no fa sa court ni di breme na fa nipa kuro na ni gira court no fa ni di bra ni entra se na gida suom ni ani asam na ma wo eye simple as ABC abusia enche me bia phone line no many a messy problem be a be a bra so se ka samanya bra ne anya ne ye mawo me number is 0553 011 926 abusia me bia phone line atum problem be a be a me ya sorry every Sunday be a kuma se sokoma petu that pacho line them 0453 011 926 who how dia no nim so how a tumrika na bra would you tum so problem wa bra ne amuaw kwasi ada bia me ya sorry mema sorry ya just 2 hours what you say eye don remi enu pa mapon me sha say 8 ni mapon 10 ya so de tatare eye sunsum na ye adwuma enye nipa hello yeah abusia wodini ba bia kasa free yes sir wodini ba bia kasa free kwabra bu amini ya yeah me pacho me kasa free abuasi wo me pacho me dase kwabra enko yeah na actually you way by social media have me fancy wo she bra kwabra entra otoso wo ye be ma de ya ne se be ma sika ni ubotomu a nipa mu tumirika ne bra me wo kuma se sokoba petuda kwasi ara me ya sore
ye break sa ne mana sem bia mabie ma na o maka bia Sunday ye ye ho enti bomode ne bra na benya breakthrough me da say hello open kase odi ne ba bia kase free kase free Dallas bia so Dallas okay odi Rasule yankasa Tupina as good mobile ornament maybe Brasolo so Madozi o say we you probably suli Matu di no na o say o problem ne say Papua obi amana tupine na me boa no ba me kudru ye no we yi ni amana me friend kra won fa me ko Brasule bra say bi na me pe no me ho me yan ti ato me da say me wi afre me nipa wa boa no no ayi wa ma hello mame di ne ba bia kasa free me da so ga so free tan mame yankasa me da so I can't damage so ni pa ko ni se na fa me jar bebe mi jiye ko me oba dan oba bo ria ko me da so ani anya de ma wate brani anya me da se hello oba kase ba bia kasa efre no din Samuel Pacho Samuel kasa Samuel brani amu wate me wo ha skadwa nyam kase adawro ma ne be na nyam kase adawro ma me kan okura kira ye bete ne te no are free me da say hello next caller abusia so how be da so a 0453 011 926 when the number me didi djuma o frɛ be fa o 0453 011 926 hello oh want to be anyina hello Minia, what you two so problem wa? Me se frɛ me. Me de ma so to asem keke kura no a eye nhyirama ho. People don't know me. You are yet to know me. Hello? Major. Yes sir. Hello, open kase me tie wudi ne ba bia kase free. Me free Kenya se. Kenya. Me da se. Kwa abre Kenya se. Okay. Abusia kasa ajuma sem ya ajuma sem unya ajuma ne binye ajuma sem be ma me wo records bebre won na pe ajuma no munya bie no benya bie e bia Saturday me be bo dance die de akire wo bomode na bra hello opane kase odi ne ba bia kase free me kase fi bo amai wodi Medinde ofaya yanka santem me patch sikasem na ede ya mama batim pekwem batim ye sikasam anya ho ya boys ka kwa nche ne bi brana be me sikaduro ne bi me patch me da se ye po aya afre me hello me pacho do ojira so on kasa wate 0453 011 6 0453 011 926 would you two so how are frame na me no nkasa hello metia abofo na twa me ho ahia wo enti wasem bia wo ka bia menya tenko ade a koyo bisade ama wo trust me me ni agro hello me pacho do ojira so nkasa hello mame udini ba hello ya kasa free me ba so de kasa free achimo da udini
That's what I got. That's what I from a boy. Open. Canabra. Casatin, comment. Canabra. Hello. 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 0453 011 926 0553 011 926. Hello. Hello. Open kasi odine baby akasa. Actually, friend Same kasa. Same yankasa. Same ma ne so akra na mento nkan yi. Ampa na bo bi ho. Ba me no na na di ni na yi me wali ni yi we yi a wa ka wa so won bi. Oba ne so won wa obi o. Ai. Same wanya sam fa ne bra. Bra himfie. Me de metena se o me di asam o. Oba ni ahwehwem. Hello. Awura. Hello. Hello. Odine baby akasa free. Me ka Kropon. Wasa Kropon wodin. Maybe Isaac Kropon. Isaac Kropon. Yeah, me pacho. Me friend say, "Binya police case o me tifie." Jumba be say dey be police case. Abusia brane ankata ne ma chima hu. Se woni for dia. Wodi for dia tie me ye. Memfo abone so. Wodi for memfiu. Woni for abra. Hello. Want me nyina peke o from ame. Hello. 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 Me pa cho me fa tu la. Etu ba so anu ayentem. Me pa cho de ogira so kasa fe. Hello. Me pa cho de ba bia kasa free. Peke o from ame. Hello. Hello. Papa ne kasa de ba bia kasa free. Oh, me Voter ready. Mente de opes o chere no. But ni kini kasa. Kasa na wo kan nyan. What? O te nanso ntime nka bi. Hello. Me pa cho last call am raso. Me no line me pa so me twen ya ko number. Me pa cho me number na 0453 011 926. Eno ane me number. Ya me didi dwuma. Abusia me pa cho me da se. Me pa cho me da se. Me de phone no asi wa ya. Eja ya dum o kira mesa no oba be hia same time. Eya juada kosi memene da. Da bia me TV so. Enti oni atie me kakra. Menua on say hwe problem awo dem. Mo amofre bebre wa asofo. Mo wa asofo a mo tu o mo na ase. Etu ya tight ma won. Eye pastor's appreciation. Ebo for the eye bribia asom won. Na denti na sa problem nkete wei yentimi solve mamo. Obi aso dem no yare. Menkasa yare ni ho. Yare o mo dasani. Mekura metimi yare. Efisa mekuta ni pedua. Enuane ye die no. Etimi me yare. Namom anye severe illness and say chronic illness. No. So nyamia. Eni kwasa sa yare basa ne. Eni ama basa timi to. Dabi. Obi bia wo fra mi bia. Me kan dwam. Wo bana nyamekase ni ska nyamekase din mo. Wo ha no so wo gidi se. Wo ha wo se na to so a. Me de anchi ato na me ye ho adwuma. Me ma so de wo ba ye to nchia. So no me ba be to nchia. Ni afra mejo me pesa me ni ska nyamekase ne bana nyamekase. E be to nchia. Enti me bo krata de aba. Me ni abo paper. Wo bo paper no abo date. Ma lawyer mo paper na ma wo. Wo de ade bi bato so, wo de ajapade bato so. Ena enkramofo doso. Enti ama ya kan say batakere doso.
enti amia hunu kremo papa what e make cho na say aha enti no wen se me kwa ha ya jimi say anya yie asema me mpese mate bi no no wo ko sofo bi nchen a wo ba me nchen afa sofo ne de to nchen obo no moden ebi a ye na anya yie na ho ode na anuro me nkasa ntia sofo bi da waje utako waje osompo a eno ehonum chapter na ya cross no afa na aba me diem wo ba no mentimi anya hwi amawo a ena wo bibika emeka sofo bi asem ena mekwa abusom so mekwa mepacho fato nchen me so burade anyina so tie ne yo media mekasa de mensase mebo efisa menim de ewo me ho eto onua problem bi a wo bia mesebra say ya promise and fail eya sikasam wonya adwuma nya yare be ma bia bu kwasea oba bia bu kwasea court case obi do akogina court anado obi akogina court nipa na fa kira kotu esika eto kwa ye ni asem ne maw brane amfra asem no spiritual court na yen show se ko na hunu sampa biribi wo baabi enti abusua media mekasa kirawo problem bi adam bi abra me pa cho me sika kwa nkyere tie ne yo me sika kwa nkyere na sika kwa nkyere me yemma won a won ho kire won opa brabo me pa cho ni adwuma ye ya ka ne sai wonya adwuma sika kwa nkyere menya bi mawo so nya adwuma menya bi mawo efise me sika duro na me ye no ade anche ama ko sika egu mpase ana sika gu dem je so ye adwuma wo ye adwuma na ye de afama mawo enti so nya adwuma wo ye protection ni aboa wo ama ne amatimi akoyie tie ne ye akwantuo na wo kwa bra ebi a wa fresh visa wo kwa kwaje visa so many times wo kwa ne refisu bra ne anya ho adwuma mawo tie ne ye abusua mede dwumade no eba awieye media ne mejo 1 ajen nsraw onye okese onte na nim ntraw mechia me yankasa meyere lady bags ajen nsraw machia me bapani na agei machia me manyina ni titu me ba kuma na na kweska ajen nsraw mechia ma so manyina na mechia won so a wunya abre na hwe me wa wo dome na wa wo no me ajen nsraw munyina me pa cho me the program na si wa me number ni 0553 011 926 from any entwetwe nkomo kasa tenten toponko bra ni anya adwuma mawo me da se me the program na si o kire be se hia bye bye abusia waje bra na wo hwe me dia ne ska dwanya me kese odoma nkomo bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkomo asoma me wo nchen same mfa asomdwe nsem emra asomdwe nsem a me de na ma ene san odofo me ka bibia cho sa brabo ayebo ye mano kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bebo bra na obetimi adiye ne dise bibi ta akire ema obi ntrase na adaw mo obi nkasa nwa adwenem abrabo na ayebo no tie ne ye eye me na me bo bra nya yan ne ye bo bra ade ba ko na master di owiase ne se hia wa enkasa hia yan yanze se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo trase ama ado hia ne ho kira kwa kowu enu nti na mabba bepiem se enam de asem de te se enam de brewo tutumrika na bra na bom modin se efri juada kosi memene da anwumere 5:30 to 6 bom modin se odu TV ne betu KUMAWOOD TV na de me no aka ne se me ma so de menton ade wo ho na mo me ya nchi ato obi so oba wi aso ni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me nton nchia na nsa na badwere se me economy no skadwanya me kase akoto nchia no me pa cho ko lawyer nchen wo lawyer akone nchen woni lawyer nso akopa bi no mo pepa mfama wo se me ni skadwanya me kase kwa akoto nchia me ma no boso me pe masama me de koro no se boso me duru aye yi ama me a me pa cho de me de to so no omfa se anya yi a me ni skadwanya me kase ni asem me komi fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ni fie odofo tutumrika na bra media metumi wanso se me ba na maba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korati o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi wanso se odoma nkoma mfa me so na emoa eye nti ato maka kire wo bomode na hia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane se adwada kosi me da bia skadwanya me kase atena se me no obedi ahia mu me pa cho me da ase asopa hoyi encha asem tie bye bye